say yɛba yɛhu sɛ wahofasuo no yɛ soronko yɛbɛsrɛ wobɛtumi akyerɛkyerɛ mu kakra and the wahwɛ maame a watɔ fam no a ɔsɛ firi tete ɔmo de bɛkɔ nkɔden ɛde ma yɛn nkɔden so ɔmo kɔ yɛn ɛngu sɛ ɔmo de atu ɛsekan nneɛma bebree de di akɔn no ɛno ana nso yaba yɛsɛ yɛbɛtɔ so de ama asanteman ɛsɛ maame na watɔ fam no ntina yɛwɔ ha tɛnya agorɔ die kora na ɛdi timpacho wafadeɛ a wafa wobɛtumi akyerɛkyerɛ mu kakra kyerɛ afadeɛ no deɛ ɛtumi akyerɛkyerɛ mu kakra sɛ wahwɛ nwura yɛwɔ hɔ di a wɔn sɛ firi tete na nam sɛ ini nwura ne fa na ha ne fa nsa yareɛ ɛno nso na ɔmo de sɛ ɔmo yareɛ ɛna tu aboba yi so deɛ yɛde bɔ yɛn ho ban ɛma yɛhene ahenkwa ne obi bia no mu nyinaa santema nyinaa no yɛde bɔ yɛn ho ban ma ɛne sekan no so saa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a nti ɔpanyin dwumadie pɔtee paa wɔ yi wɔ ase ne sɛ dwumadie pɔtee ɛwɔ no sɛ yɛ maame a watɔ fam no ɛsɛ yɛhwɛ ne yɛhwɛn no ne yɛkorakora no na yɛyɛ tete amammerɛ ne ama ne yɛde ma yɛ maame no nti ne aduanom akɔmfoɔ ne mmɔ no nso mu nyinaa yɛaka bɔ mu a yɛpɛ sɛ yɛkora yɛ maame no yɛayɛ asam na ato asanteman nti ne saa ne yɛwɔ deɛ ɛne berɛ mu paa ne yɛde wɔ yi nti mo dwumadie paa pɔtee ne sɛ mowɛn santehene hemaa saa kɔfem sɛ ɛberɛ bɛso ama yɛde no akɔ bɛn saa pɛpɛɛpɛ ɛde frɛ nnura no nansa no ne ne yɛstarte de wɛn yɛn na nnura de kwa yɛ ama mfrɛma mu because ne yɛ amammerɛ ne ama ne ɛnɛ kora na mɔnyɛ ɛberɛ kakra bi ti na ama bɛnya berɛde ama mo ɛnsa ne teɛ yo ɛne ɔpanyin sɛne wo dwumadie no siteɛ no yɛbɛsrɛ ne yɛgya wo ama wakɔto wɔ dwumadie so de ama asanteman bikyia asanteman nyinaa
Sawia hini. Nana Sawia hini. Nana to the hen is which one's near obey. Nana to the hen. Nana to the hen and what's now on the dog in our ever.
Hema na sabe want to watch now bitem Hema bitem Hema and want to watch now obey
Hene and I say, Swanson Hene.
Champon hene so ne dom na etu atena. So my hand na sabi ko ni drop etu atene. Hello. Oba enko. Wada rumebru adie bia etumi twamfo yini ana etumi twi ene recording device ewo wo a enfa ko ho. E bia na wo ha jabre mu ha. Wonya nkɔhwɛ na ahema ani achi
ɛsrɛ nyame pa ɛma mo.
We have delegation from Telecel, Vice Business Director Tawa Bulari, Mr. Samuel Sapo. Today, we have several educational institutions here, among them UPSA, a huge is also represented by Professor Samuel Kwaku Bonsu. He's the rector. We have the registrar of GIMPA, Dr.
Rita Akosia Jensen. Also here with us, the former Vice Chancellor, College University of Science and Technology, the Center for Excellence in Education, has been a pillar of education. Among the best universities in the world. Thank you so much, Vice Chancellor of the University, Professor Rita Wilson. Yeah, baby, a doctor for her, a nurse for her, one of my event so to say, ocean, I will one of a year, Basabasana, over now, a show. You are welcome to the first day. Identifiable associations to pay homage to His Majesty Otufo the Appenton and Entrepreneurial Development, Amsterdam. We have Professor William Otu SL, who is the Council Chair, together with his wife, Dr. Mrs. Florence Isse, who is leading the delegation, F.A. Safo. Charge of Finance, Mr. Augustus K. Brew, all from Appenton, Apiamenka, University of Skills, Training and Entrepreneurial Development. Florence Ellis, the Vice Chancellor, the Wisconsin International University, led by the Dean of the Business School,
Mamadou Diawo, and the acting for the charge of the School of Communication Studies, Charles Amo Mokoku.
Chana na pre mwana. Oh. Okay.
Now Harrison Basel to India. Also welcome Okatachi the visa chair. The father of Nassau and the son of Asatana. Sabi India kami kaya no. Kuma. Tomorrow for the second day of the fourth day of funerals of our grandmother and then Yiadom Doteyie. Started in respect and that's the Shadow Catholic Commander, ECOP people. Started in respect is Brigadier Charles Ruby the top police force in the top armed forces here. Started in respect with Ashanti Kumasime Agabozula as it's hardly 11 o'clock here at the funeral grounds to observe another solemn moment in honor of our grandmother, Nana Yiadom Doteyie. Wish you a safe journey home and